abusuafo mensa aka eye openi sabi ebra me bra ya na menya no no etoda ya na eden fi se na adwuma dɔso pa fi se dwuma awudie ɔhwɛ yade se ne ye ka no ɔwadanse chi aboso nhaban tete ye de ɔdem number 1 yade bi efiru tras kopem na ase na ebehwɛ na ɔde yade no ho aduro aka no ama afiri wo so kura maba ne nkyɛn na saa de batwetwe nkɔmmɔ afa nhaban ho ye wona na fie ene nti wo ba ha nhaban mu no ankasa na wo ha wote na wode kan na efiri eye oyade ni mu wapomuko na yebehya se efiri de hen nhaban ankasa de dɔso bebre na mahu ba ko ha patcho kamera ne mla nanim kakra na eye na ahaban wi didin de sen na dwumadi a edi ankasa nso ene sen edin kan be chia ahwefo ni atuefo ni na aye na na wose ade yo aye biafo spiritual herbal center ha de ye kire haban sabi adom wo so ye sofo so ye komfo so ye odifo so ye malam wo be so usua haban a bra ye be kire wo petu media ye adwuma bra obi o ye sofo oni ani oni aso obi ye komfo o ye malam oni ani oni aso ni na no ne bosom ho eduru a ye be kire a ye yesa nwuma ni na ade ma adasa na yeguso a ye koni na me kire de etumi yo obi wa no ma odi akonya o ye MP o ye minister o ye president o betumi ate ba ko betumi ate bi o ye o pa ahobambo ade ye fe no protection ahobambo tumi kanebla oba ye be ya ahobambo na mawa nkokum maame nkum ba se de nkofo obi de ye mo yo no da bi we ye fe ne taame ewu okay taame ewu ni no taame ewu no okay ye fe ne taame ewu na taame ewu no eye nyema bebre ahaban wo wiase na ahaba we nko na wote na de hyebuku mu kora be fifi wo de hyebuku mu kora be fifi heat na de fifi na se de suwa da wo pa watale kura yi na fa chechere ho fa koto na awotwe wo hu se na han be bia fifi okay bo se e fifi sa ne obade ye no e fe ne taame ewu o taame obegu we normally ne ye de share duru ade ma obi a wo petumi se wo ye comfort so ye sofo so ye malam obi abaha ya to na du ya ye ne den we taame ewu ene ye de friend rubi ne ye de ahye ne ye de amawo na taame ewu no ni dwuma pa edin se sunsumu no oye wacheman nke be ya nke nipa bia wunya konkokora na nkwa sesa na tie egum ba bia de nbesi bia oye okay na ha ma ne tetofom kure fifi wa hwe kura de to ties so be fifi wow sa no ne tie okay oye wacheman awo kan ben so wosi wo kwan no ade bone ba o stop no oje ade bone no esi ho ebi nso mpew ana ebi mpeta me ewu so mpese ebesi ne fie se wonimu de ye mfa so owo so wonimu mfa so owo so de a enka wo no uni ne ho agoro okay we me pese me sewa meti we makoma nso akoto red pen na ho de ase ha na ho de kamesro na ho de ho na twere ho kakra ahwefo nti wo ho a wo tie na ase de ye yina na me nkirensi mate edro de ye nkirensi we no de hwere mpo aduro no de akosa na nta okay so ahu eti me tin so a me de red pen ya wokwan me fa so me twere udin na ma soja me soja me wakasa meka na me de atum de me pese nyi obi ye be yew wakasa na ye ka nti wo tun no wanka kasa kora David anya hwe we ya sa de dan ka sa ade we ya wo de meka nipa ne de wakọ he ni kokko ho anwa wo si wuntwa fa ne bla wa bla bete ade we nso ye nkyere ode ade be ye e wo mokobu e fe na hye wo fu moko ne nema bi ye mfa nka ho meswa ye mfa nka ho ono ade sika ne ode be odi mlika na de baba ana ho be no ba money ode ba bia ene o da so wo maami awo no na wunya no obe bo ba no the charges na to so e bia ode kwan bi obe fa so ode baba bia won de ode yare ode ya na sa de ma wo kan nyina wa ye bi da ana se ya de adidi dwuma enti wo hwe me ha won se mia mi fie na mi gina no me dua nduro ni na kọ okay eje se me beto se wo ho mia na madua because me didi dwuma na obi nso se wo kọ baabi na de show botoma wunya accident kura enka eye niema bebre ye ka se ye ka we nko ho asema ne kura ye nwie bibire kwa ye tina me se protection okay opa ho bambo a bla okay ene de ye de bosom na eyo a wo betwa akokọ na bosom na befa no ye de we ni nduro bi ene be no akokọ no ene ye se yakọ beni yakọ abijan yakọ di aduro ewo he ya
What does I say? Black. Now you win the Ben no akokɔ at the Bemawo. Ah, oh, we are Kokona, Naman Kwana, by your moccasin. We are better and you're be our better to the Beba. Any amount may be a one way, a quack in a sea amount. To argue Munada, the will be by force of a row. And I will be so better. I'd really better how was our father coming. Okay, come back was not champion. The MC Posasu Cruise into the young Chemna. Ah, champion young Posansu Crusoe. Send you a crown, a posa, and the social. Send you work with a kind of second shower. A champion, we a unipanse musaladia. Ah, there you. A champion, ya, second show be at the social moment. You will be some unipanse musaladia. Send ye, dear, Nisika Sema was. And the champion. What is a champion? Come on, a champion. Fetch them and answer on your watch. What is a champion? And Posawa and Sayamubi. Posano Samusaladia. And a while, we feel honor. Sir, and second child will be. Second child will be no. Come on, any year, dear. We can say, no, I say. Sir, now what do you assume? And yes, I'm soon to me now, eh? And now Bonoboso. Oh, we are. It's you in a bar. Now, Posawa on summer, a you in Samusaladia. A champion. A champion. Ah, Mimmy, I did show I did so and I'm a fresca. Eh. And then one croy at the fresca now, so the sound dear, what advantage and what disadvantages? Okay. I did be a 1 year, Papa. I want the one. Depending on a quite of us all be operating on the better. Ah, I feel about you so. Where are Quensus? Ah, number 3. Quensus away at the Terra de Bumpers in the D. What does I say? And my Japa, the what? African platonic. Sagana by every man in Yako, so I am Clark or Silobu. Cough syrup. Then I'm catching a word drew. Nahabana, I said, ye dear Nagasaki. I have I will. Quensus I have mine. Cough silo and crab. Nipano Wabo who was up and for what I did David TB. Why, deck TB now. I deck one. And I can't say multi TV now. What does have TV? Ah, said that to the ah, so you soon been a toucher or the Alena man and the ah. Tinning Como or the America. Ah, do be a bit to be a but I say a one talasso. Okay, be honest, huh? Where's our fire for? Okay, aha, okay. It's a better proper so. Over Posa, opposite Chimunsuno. What am I call? No anything, Fafra Fanta. And I will yan with Jackacra. Yan with Jackacra and Fanny and Cho. I ready, I'm a person of Cho, Maddy. I was a Chadia. I'm a Chadia, Matthias. I may Chadia 1, 2, 3, I'm a Chadia. If you said me for come, walk out mountain, and I make us do, I won't find Cho woman and Yami. I may come on the amount. Ready, I'm a Chomo, over the Chomo. Into I won't crank it and get it. President Womo, Minister Doctors Womo. Ah. I'm going to be a I shall walk to you. You open down as a show, Mother. It's what's here. So they mark crown for Fanta. The crowd bought one. A crowd bought one. Okay. On our opinion in the dear. So please send no more anything. Or Fanta. But I don't know any ornaments are. But I cried and no anything. What was that? I was about you sure. On fan fra be fa so benyan bebre na na so wonno anso a no so wa sa adwuma no wa sa no na e ma bumfu da bi bumfu that's a king we senka ma sa ni tinka wo ko say no enti we no wo ba posa wo posa no wachi mu nsuo no okay wo chi mu nsuo na na de fanta fra ah sebe ye munu taste no be ye ai be ye de se na akra no betumi anom so wa hu na afi no fama no anopa wi anwumre sa 3 days na hwe ade so bobo wa bi ma abai man ani nko sa de onke yan kra kwam so bio akra mom de o de man on de se na num no de ye de ya obenom unya de som kakra nkra na so obenum ni bebrebe nti na se fa fanta e fla no se ye kasa no me ka ha ban bi da bia me ba radio so me ka si ha ba bi ko mpanyin anim a mo fa camera no mra na oba mpanyin anim a ye fre ni miawa no we de ni din ye style bi o aho we na ye fre sa bere wakata ba bi mo fa camera no entwa de no aha aho we ye fre na bere wakata ba bi anabro akata baby aha what to dash na not to dash na we no oba mpanyina ni mefe ni miawa no okay we oba wa ni shape asai shape no ni shape asai o person ni shape eyeye okay
Ote ye betiti we. Ah, ye titi we ya. Ye we dru e de be fra. Ye no an ye de ama no wano. Eno wano no. Afi wo sa be hyehyɛ fe te de na wote no. Because we operation ti ontumi amuni mu. Ade we obi ato adwama mu pa so ye oba so ye be ma. Ah. We fa ne bra. Ye tete ye wo de be ka ho ne ya hye. Ye de adwale no. Ah. Eno wano no. Na mo nipa no se o ma bra be je na me nkyerɛ de fa kokoyo. O boy wadwama. Adwama mo pa fin ojai. Ah ye te na ente. Aha. Wonwa ma wontumi ko. Ano. Bra be je. Na me nkyerɛ wo de besi na taale a wo pepa hye. Ana se ni de kan se ne ba shi tota yusu. Oda so automatic atiko sa ne nyame yo. Eno ano no. Eno ano no. Etu no here na wa fra me. The WhatsApp number na 0249 929024 90249 929024. Afi do de to so biem nso ye 054. Pacho momla mo anim na. 054. Okay. 2 0542 03307 3307. Na si gon so. 0542 03307. We your friend on menti Tanoja. Tanoja. Mo aha. We ya. We kwamfo gina dwom. Tanoja. Ahu. Kwamfo. Ogina dwom. Yeah. So yeah. Na oye nyankoma de. Oye ye sama we. E wo kwa mefa so amete no. Mete na wo kasa ma me de tre no so pe bosum no kwamfo no mbeyira. Ah. Asa. Bosum no te akọ ana se ono no wo yira firi ho. Se bosum no te kwa wa yira. Ye wu yeri na ba wie. What is that? Will be ase. Tia. We ye di prune wa. Ah. Den tu bo se na nanu badwuma. Na ye frɛ bibi ehye. Ah, na di o manim. Aba we yetumi di ye bi. Okay. Aha. Na se ekuta honhom mu pamu bibia. Na se we nso obetu adua no wo fie. Ah, na wo se ba adua mato se kora fa bi ho. Si wa ho. We ye de dane duabo. Okay. Ya bu obi dua. Ah, wo wu ani. Omra. Ye di we. Ani ahaban bi. Ani ade bi be fra. Ye de afra bula mu nsuo. Nye nsuo bi akeka bula mu nsuo. Ya to wadu, ya bo dua. Bra. Ye bo na dane. You see a friend say? Tanoja. Tano konfo bi ebi sinifi. We ne friend kwabna nya tiata no. Kwabna nya twiata. Awe aponcha boje seni. Okay. Awe o pa hodin duro pa ani we. Ahodin no. Ono so woni nwua ma ye de so da. Asa bi e de sew anamwa. Eye nwuma bebre. Okay. Bebre. We ahodin duro. O wa akora de bi atete bi gu nsom 3 days bi afa dwale no. Oso wa papa na na ma meni mu abo ho say yes. A tira be ka no kore. Aha. We eno ana yesa de yesika nduro. Si ye twa sekan ya. Ye de yetu aduro. Okay. Ye de ye dado aduro. Dadwa. Say dadwa. On say entokwa ba bibi obitumi de be wo. Aha. Ye de ye pane aduro. But ansa na de enti ayemfa pane ya numo so ne emfa pane nka ho ne say. We no bia na yale na ko hospital. Ye de pane no. Ye de pane no. Ye de pane ni si usu ebebu. Ye de wo ebebu. Anko akere ye say ade ni ofie. Ansa na etuma wo pane. Ansa na etumi awo pane. Enti we no kwa brani atuata no eye niema bebre. Ane ye de yo. Okay. Ye sa de share duro, ye de pamo honhom, obi aba o se na bra bo nkoso ohun. Aha. O se na me kire se ye die favor no. Na me kire se favor duro no. Ah. We ka ho. Okay, favor duro. Oba bebo we din tina na me ya na din kam tiri. We bomma gu achi. Ah, bomma gu achi nanu ni. Bomma gu achi. Sana mfantefo ka no. Pacho kamla no mo mehwe me de ye 2 million na ya kiresie ye nkwohwe hotel na yakwa akwakyerɛ enie aha fato so na mu hu hotel na me ba ho no hotel na me ba ho no kronfo be bi ya be di ne mpana ye nsi ba sheet no na ma be da so onfa no me ha na ma mente kakra na aha say na ti ye bo magu achi on se di esitia no hotel na wo se me mra ho no kronfo bi abedi ne mpana ho ye nsi ba sheet no makoda so mitumi wa mpanifo nkromo ni gidie ho ntumi nyi mfirim we bo magu achi okay we obi bodam a ya ye ne ma nyina ma ne wi a esa adwene no ye sesa no
Ah. Eba normal. We na bosompanyini ne di bi ye obi ma obi na awotwe wo fie ha ne ho to no. Na awotwe. Ni ntwa ontro. Obi a wabodam. Ni ntwa ontro. Ye ba ne ya tetere no. Wa de asem na ase. No abodam no bedu ha We awotwe ya. ya wa de de fra. Ah. Osora no po obedi bi awie obedi bi anwumre obedi bi. Eno no de ya ye sunsum dwuma awie o. Okay. But we no na ekọ return adwene na mana babak. Aha, very simple ba me nkyere. Okay. Aha. Ni on fanche. Da bi hwe. Abodam ne ma mfanche. Fa kwa bi ko bi school no. Ba jo bomla. Eho We ye fre ni bonto. bonto. So we na tumi so eso na na sensen so. Bonto. No na de ye taa no. Ya. Ni e wo me de hye wo mu anu mu. Won se bi ni. Bonto na na bani. Okay. We shoot to be pie nkete. Okay. Na ba na firim. Na sen fifi. Bonto. Okay. We. Obi a waton nsa no mu pa. On ya ba da kro ne ko bi. Fa na bla. Okay. Ye wonu e de be fra we. E de ama no. Emono na na se na awo no. Enye de awo no, emono no. Okay. Ye wonu e de be fra. Ne ye de ama no. Ensa kura pampan fa no so obefe. Ensa pampan e fa no so a obefe. Na ha ya fidio so no so me mpese mekyere. Okay. E kira nko no obi akoda da obi. Na me hu ahaban bi nso ha. We. E bo fre keke. Ball asujata. Nhwe. We ya Abrokuma. Okay. Duru ne kase ya ho a de be kyere. Okay. Okay. Afa ya mra we nge nwia o. Eno ani fifi. Eno ani fifi wo nsuo ho. Nti we nka ne ma udua wa ha no ho. Ne yemia na medua ai. Okay. Udua nso ai e baka ma. Udua nyeye. Nyobi ani dua. Ya wotam edidua. Ati wo hu tam na. Menu se bia fertilizer na mi nya mfa ngusu nti. Da bi we efifi nsuo nyankopon na ebo. Ya fe ne sumen. Sumen. Onso wo ba na ubewura mi fie no matete bi egu kwan nim. E pam sunsum bone. We so pam sunsum bone. Se ne atame ewu ye na. Ye na. Okay. Na we ni dwumadi edi ne se. Ebi a mistake no obi afansa yo so wagu. Na sama na tata. Ojeje wa brabo. Brane yen fa hye ntu ne ntam. Yen fa nduro bi nka we hu. Ni yen fa nyaa 21 good days na hwesa sama na beba wo nchen bi mu ana so wo ma wo nchen. Se bia BBS na akoba se na mo nsa so. Nga nyo se hye kokun obi na bra na ba menyo. Sani awo kan no se bia na BBS. BBS na ne akosi amasama na tata bia. Tata wo no. Na se nipa ne hyeda no kun na oba wo behu se o hyeda nti wo. Se bu na nanom ne ye de omo ye adwuma. Enti sa no kise nipa no ekoka ne bone. Tie. Ane de me yankasa akora ma hwam sa do beba fidie so. Nti anu de obi ko hyeda ye de amomba na na nche. Enti we no. Apart from say sama tata wo no. Obi o wa oda sunsun bi ne beda. Ene your friend of spiritual knowledge no. Your friend of spiritual canter, enye knowledge. Canter. Mo. Enye marriage. There be. Identity enye marriage. Ma chire mu achiri. Enti ye no. Ye wonu e de ka we hu a. Okay. Ya de be pam sase bia edi wachi. Bi afie nkonwa di wachi. Efie bosum bi di wachi. Ya ofie bi wo ha ye nwale wom. Efie bi wo mo e be hye usika. Okay. Bla ne nkeka nduro. Ne yemfa mom. Ne yemfa mawo. Na fa dware. Na fa dware keke. Twedi ambozi mu ni aduaba mu bia mu kofa na ha ne yede. Enfa nsa yale ada na wotena wona wa. Se bia wakwa akwale oba no. What ya sem na se? Uti na na ate wo wani. Enwari wom. We, ya fe na nansi adua. Anansi adua. Anansi adua. Okay. Ono so ni dwuma odi ne se. Ya opanyi bi wo wanyini che, wo ka asem chen sesi a 3 minutes se busa na ni wurafi. Ni wurafi. Oh. Obi ko school ni ti abon se bibi. Obi kura ya MP or parliament, wo ka so nka was Was it Yeah. Na se o mo ka se o mo nka Ghana anthem. So who the one music ka la fa. Obutie wu o magi aduro. What ya sem na se? We oba. Ya de aduro bi be fra. Okay. Ni ya hye ne moto. Ye wi a ye de afra wo ama. E wo ya adwuma pa wo nipa tirimo. Ye de afra wo ama. Ko ne kodi. Eno ano na hwe se wo be bon wa ha. Wo mna mani. Wuni mo hwe. Na nanti we mu nyina ye haban ya wa hyeda. Ya haban unse. Wa hyeda aduadua se. Ahwefo ne atiefo ne hwe mbo hunu se. Sabi anya
baby hunu bi an se hotel nka wunya ne sei ye ne kure what asem na se aha nti ya ade a ye na jutu kura ye adwuma ofia okay aha sa ba we cameraman bla fom twa we eni okay so won we ya fe nyame ngu na magu nyame nwu na mawu nyame wo ngu na magu asno we na sono sunsun ewum asanke we first age obi ba na wa yale a omomo yale kan se etwa yale no ni first aid ni ni first age ni obi ba boso no be kire sa ade ni woni yem bi kura wa kodi aduane bi enti we ye posa ye de amawa no mo be fe sisi a ade bi wo yem bi a wo be fe ansa na afi mu de ho ayi afi nso no obi a wo pe protection we ye fe nyame ngu na magu nyame nwu enti nyame ni ongu ye ni kwa se nipa wu okay we obi obe protection bra ye titi we ya obeto okukuo ye wade ye de be fra na ye de nsu tena fra ye be se na ahomache 5 o'clock ebo 12 pepe ese wo sha ase edwale ewia 12 pepe ese wo sha ase edwale eno ano no ben fo ntumi nya obi antumi nya ofoko ye to wadu kra be fa koma ni wura e woni ma mo san de fra e de fra ena no na me pese metere eno ne adu ni safo ano me ntere atomuduru no we nunum de ene ye me amini ma de kro nunum no ye oba na ye oba ma ye de sa nunum ye oba ma okay ba ni si ho no o so ba ku si ho na ne obedan hu se we ye oba we ye ene ne se bla na be su ya nduru se nyame ma wadom a chede na nanum bie wani a bibia be gina ho bia no wo hunu okay wo hu we ye de sa we kuro na epam sunsun bone enti we wutumi tete ne wa ye na awo ne de aduro bi afra ani nduro bi aka ho ye di pru sesi a ufie banfo so ma mi wo papa wo ko no beko nunum no na we na ahemfo no ko adwabo mu de boye ti ne ebi de hye ho na na se we nko okay ye o kan nyenya ye beduru ho okay okay ana we so we ye oba no na wo kire oba no oba si ha we ye bema na bema na wo kire ye yo ani na nunum ani nyina ye adekoro na se ne oti ye omunyuma no sese we we tame awu we ye goro we nya tame awu goro no masa monye imame na se we die wasa tame awu pink da no pink haba ne sepa o ntina am se wunni de ya o de hwere podu ko ko sa na nta nyame ni so ka se me kote tame awu manam kotu ya o beti am amete ya me we ye goro okay na goro ni dwuma ye die no we ne ye de tuadu sa we ye de tuadu we ye de kum nipa ye de se nipa enti no ho asem na de menka emfa nto ana we ye wagashi but eso apro wagashi ni ye di ana wagashi ye ndi won haban eso no apro okay okay eso na apro na wagashi ni dwuma die ne se wo na waba ukopa akonwa adi ukopa MP ukopa minister usuro se banfu beku a wa akwane na bola so anajo 12 o'clock ka se bia benya ho bia afa bre me me di we hu ade be fra ahye ne moto na de agu adwa ni mu adi di nyame we ye mpia na se we wo hitumi bia wu pe bia we na haban ye de so okay obi o asoro be wono so pa na de mamfa ncha tiefo eni ahwefo sa wagashi haban asoro be wono so pa onkope wagashi haban na onyam oyama ochi nsuo na o so ni nkan so nifa no owi abeso bomkum no anopa enyume mo so na wiaye so bobodam anopa enyumele say 2 days and 3 days no hwe say asoro be ne beba biem ana wagashi no we na nkasa no so no wo se wo ne wo mpena bi te na se wo mpena no e bia o pese wo ne ntemu tete ana nipa bi wo wabra bom a wo pese wo ba fere obiem obehu obiem a bra wagashi haba na ye fa nya de fa ko hye wo sum wa yi ase o mattress ase within 2 weeks ne nema wo dem kro ba besesa mo amba no agi musika na mpose mu ne omugyae no na mehu we nso we ya nkra ne bia ewe na emunsuo wote emunsuo fita man no we ana normally editwi yesen okay editwi yesen wosin problem wo wosin ma but ye dwuma so bi okay we wododo amete we na ne kokko ho
eduru wa medua no so behu okay on say me say eduru bia medua o mi fi a ne kokko ho ah we e wododo amete e wo kokko no so dodo amete me ye na fa letter se me na bra na menyama me ye ma wa esikaduru enkum nipa enkum hwe aye sikaduru say e boa ma adwuma a wo ye nsi tie die bia wo de won sabe so bia e beto okay ade bia wo de won sabe so bia makokora bi na de che me ade bia wo de won sabe so bia na mra wo ho enti na me kan na tra sa no okay aha enti uti we no dodo bi no ate yellow no so dodo bi kokko no so dodo bi e wo dodo amete ana e wo ekwan mefa so ameyo enti Ghana sika no wo de wo soro pa na beba ade eso de so pa na beba enti wa Ghana sika de na so dollars ana say me se Ghana sika o dollars e Ghana sika billion 2 million ya aha yo eno ne de be fra ne semina no na mra wo ho wudi mra no so a achakura wan yi a obesi mansion we aguro ni bini won se ni bebrebe pa na wa aguro ni setami ewu papa aguro ni bini eno ya ka ho asem awie ana we nso aka ho asem so ha suma no ebini okay zemla we so okay o wa ba we ofa be boni di mi wura fi busumu adura ofa yefra busumu adura okay ya fra na adura untumi nka busumu na no aka adura aha tie fo anfa nche mi nduo ne do so wo me so okay tie se hwame so ma mi di ntina atwe mi no yere e wo kwa ya ase aha on se bebe so mu hunu se ye wo fiem ye ntese ngofo bi yakotena hotel ya tete ne ma me ense bi ya begu ho ya se bra ye sa yale no no amu no yale okoto adura no ya ba ha me ye kire se mpanin zu wo fie wei busumu adura no e na ade okonkonya fie so a ya ya mamere na awi a na ensuo na dakuro ni mo no ya tai bi wo ya wam ne atwa moja na gum eno ne yedi boma ya ne yede petepete no atwa moja de se bia odwan moja na tie eno na ya ne yede petepete no e pamo sasa na se nipa ne be fia ha ansa ne be ma na duro bia ne ye won ne ma yede be ka we ho ne yede ama na dwale ahyase ne kola ansa se ne be ya be pamo ne sasa bia wo de ba ye na afi bosom na duro bia wo de be ma ne bia no aye adwuma aha tina me se wudi hene afi na wo kope wudi hene obi pese okun obi pese oji akonwa no bra afi na wo kope akonwa no ehia nipa mienu ehia nipa miensa fro kra tuntum ba kope bra na wese tumi wo wiasa na tumi ni wiasa na emse yebre no aso nti ye paso ti fa tudwa no me WhatsApp plan here 0249 929024 sisu biem na 0249 92 90 24 ebio ye to su biem so 0542 033 077 no aye bosum bi boundary mu no okay enti won say ye de bi agu ha enti wo say nipa na wo ba ye be na mamera ma wo no ye bosum ne ye friend gadawu na kira ma mu kune ni ade mu na wo ye twa nkran man ne mponche wa ha okay okay enti won say ye boundary ye hia ma no enti wo nipa ne ye be ye wa mamera ma wo no wo tra pe ese wo no me ne ka akire sele be ya wa ye de a wo kwa ya ma agya mo no onsa be ka okay bo hu say ade we si ha we na si ya no mu sei no ye friend akwa aba we na se wo be fie foforo na wo be ya abusa ye tai suo wo ma no wa hohoro won sa enti wo hohoro won sa kire se hawo ne amane bi a wo de ba no bosom we na je okay so wa hu ansa na wa ba agya mo anim ani o mo aba be di nkomo enti yemfa woda ha na we so obi bebusa se we so sia wonte ase ye de asi banchi dua so efifi kama efi ata no ha na ata no fie bia no ompa ponche ompe kanaman enti ekuta bosum bebre wa ha enti wa se bosum ne bandru mu ni enti ansa na ye twa ponche ye twa kanaman na ansa na wo betra no we ye di sutini ne gum die di shiragum uduru ho no ma ye fra de bi menkenso na ya tibi anase busum la dua na de adwira wo ho ansa na wa firi sa bandu we makọ bandu we sa bosom no ta no no bechewo sa ai beni bosom no nso echiri enti ono so bechewo ana efie wura no nso akọkwara ni chiri ewu mensa no ono so wonche banfo wo hia na ye banfo kwase ya no wakum